didn't in Yabube. I thought not to say, Wakase any Akyeremade. Bragoro Appiah a basso and ma, Omodu Mumpany Fiso, Atnasi no Mobu Monsa, Napi, Tete, Amania, not ye, Eddie Emma Maya Tisano, and looking on the Omuguswa, Nasu Mubuso, the Kremwa de Bissini. Sorry, Maya, Banaya, one more a war, a domoa, one more a cliche, any ya, one more knee, one more Tinatasa, ever grew one more brano. Na bread day a bra. The room a kutra montenso, a cocuti, abacutia, na yedo machil crumano, na ubia neni kutis and unisantem eku, and ma, Omatiata, Womasiatna, Omwase, and far ben mada, na Omuchima, ya, a dom quattro or buy him or kumu, na a mamreni a money a doma femu, na a lady, Bragoro, Edana, asun, ye be you omodo matre, so what drum penny fiso, the Saturday media, a mamreni a manium. E kwada wa wo ye bema na se open wa wo bebe fie mum na ye ze ye wie nti na akwati se baabi na mum be ko fie na akohu na wofo na amamre ne amane e wo no so no nso aye enti mountain so e na edu omasi aha e ya Akyeremade e ma refi Century Village owura oye kofai badan so down so e wo na fom nyina wo de Century Village ba yi ono na nei imagine no afani na de cement na so a wo bo ho ka wo ba ma hotel awo jibia baby abetena se abedidie baby enkora abedi agro ene obi topulumpo anaye fra baby abeha nyina no ebi wa hanom e monte so ene edo mosia ye do mo kire Sarah for said the two money no. Wakase any Akyeremade. Opani Patrick Dijem fi. Century Village. Ayane dia. Ene wono anadwumade ni nyina wafade asine na so. Wobbo mo frɛ ho ka. Emfidi a womode ebeye wo beche wo mu nyina na opani na afa ho ka. Ama eneye Bragoro ya muhu se yasa aseye. Wobbo ho ka na wode se enkora ni monyam ene awofo no ene ne kuro Akyeremade titi wanu nyam obanya America na semenka ne na oye jomtani de man bibia man yuko obekwai abato mpeso ya so odi ni makoma ko finsi adunan eko ne dunum so no ena oja akonya no ede to ho no na Akyeremade kuro yi wo bemu a wonye ni paketo sabe oyo de hye prekupe wom ene wakai no hu se amamre ne amane eya ade a huhia eboa makuro nchechire konkan ye eno na ne yehu a ekosi se de to monim no sabre ye bra ye de maya na etu mountain kronum na yama obia hu e maya wo wotini atena wo mo so abu wo mo nsa emfa ba mada wo ye mabu na ye be ye wo mo Bragoro no eti mountain so na ye na ma ye tu a e man panyimfo edi momome edidi akire na wo mo eto nwom edidi akire sane be ya ye nyina ben kama eti ameno mpalinfo ana wo mo bonno ya wa pini ya fe ni ya be
ye do makwa kochini akire kuruma na wie ebre a ase adri eye bre a ye ko dware wo mo na ya wohoro wo mo hu efi nyina won hye nso adware no ye du won ma ye bepempanyin no modi nkomo no wamakye mu yi nanso de nyansapo ye te ase ene se ye ko wohoro wo mo fi enu nti na yesu tinimu ena ya na idwa wo mo se ne be nsuo no de won be fi nyina ebekọ na afi won mo wura abrabo fufuro bi mu tebia fufuro bi mu wo ma brabom no ma setere mu na won ma hya ase abo ede akọ ye siesie wo ma na se krokro mo se ahima enu ji no wo se yafa wo mo do mo ahyehye wo mo chi anase mpanyimfo no bi do ma hye wo mo chi no afi obia wo na dwa apa ena obia wo ne dwaresen no ena esoso emaaya no edika chem se wo mo eye nan ti ba nan no obia dwaresen ena esoso so emaaya nkumankuma wo mo di animu ena afi wo mo dwa apa hwe agba ye o hye tuntum na dwa apa no ye wo sapo edidwa wo mo enye sapo ya enewu ni bia tetete wo no mo dia ebinum eye aba ye nu no ye nu asa ne bia na ehyebu no ebi tunsuom na ya boro na aye sapo kane no eno ana edidware afi ne ye do mo ko ensuo no mu na afi yakodware wo mo saa edware konkon ora sade me de to mani no samri afina edware no ebre no edura amamre ne amani mu no omode na ba nsuo a ewo se omudwa amaya nan nyina ne wo ho no na omudwa wo mu ehuhuro wo mu gufi se ne be nsuo no de wo mbeko na omo esa ehye abrabo foforo ase se me de to mani no afei ene aduru ho no ma ni nyina ebe hya ase ko me se ebewie na afei wo masade wo makọ na wo makọtena ase na amamre ne amane na satem eto a yefufuo ni ade ni nyina no omde nyina be ka wo ma no ede aka wo wo makọwura na enne sede enne masi kowia sensa cha ni ntino sabe ye ncheda nye ni pete mu saa eti ahyeda de bibi age ho kakra ebe bom maayoa no ho ban sanse edware de won madaja nyina eda so obi atimi egina ha bi enu nti sede abrewa anasa ba akọ edwaye a yempene ma no ho naso no saa bebepe na mu no ha no ma ye do makọwura ho no ma wo mo ye amamre ne amane sede ni ka de atomanim dada ne ye duru asuo na won mo ebedware emaaya no na afei amamre ne amane ne ato aso de akọ anim na mimisa me maame ni eni nkomo maame akọ aba ya me de papa na ye frose ya fla me amaketwa ama ahana ya ba no ede epote ni ye be ne hase yo da wase ahana ya ba ne de say edru time ye godwale enkwala no ete wo mo na ye fi wo mo hu se obia ho ye kama efi bia ne ne ho obia nyinsan obia so mo bada ti edwale wo mo na ya te wo mo ya de wo makọhye wo mo ani nyam wo apata na se okay ese edware no botai titu nza mo de te wo mo sa na mo sa ha no so mo sa hwe se obia mfa furo obia ngoda ti ha na edware ni nyina no we nyina hyehye mu a mo de hwe sa na tie unufu na no ne ahwe se ho na ye tuntum a na te se wa fa furo na ye no mla ene wadi se de Bragoro mla sitie nti ya hwehwe bibia kama wadwaye ho na bibia ne wadi ane ya bosi ne ene age yenya de papa ne de abefi enti mla ne ba bia duro ene ho okay enti samre no se mode wo mu wram ne bia behwende bia obi nyema na se se nipa no ntumi entoa so bi ye be yi na sinchai obu mla ne so amamle no wayi ne ho afi okay e basa so twi bi wo ho ana se kwa basa enka ne tete wono grade senke ko dabla ne sa ne dia na sakola no ya de sapon egu adwaye ho e wo nsuo nim ni ya jawa befie ti ade eche a ni ya yi mema mo makọhwe se sapon wo ho a na chese munyina sapon e wo ho de a na munyina ma ye bone
ye be kono na nkasapo ni ni ho nene no followers na bi ni ho enti eja ye de sapo no edwale wo mo ayenea awofo no ye firi wo mo ahu se pimfo bia ni ma owufo bia ni ma ya se wo mo ho ati enu nti na ma ye koko dwale wo mo se moda mo hwe o mu nufu na no no na di hu titiriu se obi afafro anase obi awoa na mo de achi nipa no okay eti ebe ni se ti na o mo ba mo do mo se akire eno so che mu wo mo so ya kura wo mo se de ye do mu ko nsuo mu ejeje wo so ye je wani amo ahu se ye nya ade no na se ye ko ne ekofuru na bibi wo mu de kwa ha ye okay no ma je so nyina aye kwa obe se ensuo shawa wo fie ebura no nyina wo fie adan ne anya de fie ne ye do mo ko nsuo tinim se ensu tene no aye de wo mu ko mu akodwale wo mo no eno ne kire se ensuo no di wo mu adanse ensuo na aye be dwale wo mu no odi wo adanse am wo hu se ade no eye no kore ena ye wo enti ne do mo bensuo no ho nti wuju wanyo ho antum wo fi amfa no kore kwa so ama na se bibi wo ho a ensuo ne nso wa hu ye nipa de ye hu kula anyankopɔ hu wa ensuo ne nso wa hu okay ese we ye amamre ba ko a ehye bragoro no mukena ema ne wie peyo e wo ho endem amamre ni nyina we ne mu odene sa okay we ne mu odene emud na aye no ne adwale no ko dua kura asebe se ko nsuo ho ana tie enti se wo koya de bi a e fata wo ho nso a ye do be ko ho ama nsuo nyame ene esoro ni asase nyina hu se wa de no edi mu enti ne ade mu ko nsuo eti efiri anoma na de na aka ye koto aso efiri hanom pe na se ye kwa ye besa do ma he chile ye hunu bibi ade a ye ne beje pa ye besa do ma he chile ne akobbo wo ma boso ye do ma ko sisie nkonwa so ye ba yele ho ye nkopɔ ho ye tɔ ho na chese ya je wo ma ni fefe fa mo so hu se ye ni wo mu hwamo ese aba wie ye no wow ya ka de na chese ni je nkoa na ne chena de asa na nwom nkoa na ye gina mu a eti your brother say jare na ekoso ha no ehun nkomo ene ne botai titinti ene ene maami adi nkomo na enwum ba na mototo ne he yesi ekodwale bela dana ye ekodwale no tete ho no ni ye mfa bokiti ni ye mfa ehina ene ankole epom yensa na ni ye wisu ti ye ko nsuo mu akodwale wo mo no ye gba ankole ni dine se ye ko nsuo mu akodwale nti ekodwale bilo ankole ekodwabilo ankure ekodwabilo ankure ekodwabilo ankure ekodwabilo ankure janum na no ankure ekodwabra ye kra ni fi akonsuo makodwabla amokra ankure no ofie kama konsuo sanse ensuo wa ankure no mu ana ye ja no ja wo se akra no okay bra bibia kakra fam kwani ba mi ankure ye kodwabra na se ye kra ankure na yakọ ewu muram akodwa no ade aba te kodwaba ye kodwabilo ankure ye kodwabilo ankure ye kodwabilo anangume wodi awuyo anangume wodi awuyo ya kwasi wusibi nanso wayimi ama ya kwaka wo kan bio nanso wayimi ama ananguma wodi awoye na ya kashe koduro ananguma wodi awoye ya kwasi no obi akodi konkonsa na mo ya miensen kwako ya gu ba akofo suwe konsu ko obi kwako twon ho afiri ho sade asem no wanka bi kura ensu wom enti ano no ehon nwom ne anangoma ye ko kan ka bi ye ko se wo ko si bi afi dia wo betwe wo afi anangoma wo na aye wo de ka she ko okay koma mi tie ume wo de awuyo anangume wo de awuyo ye ko si wo si jo na so wayimi ama ye ko ka wo ka jo na so wayimi ama anangoma wo de awoye na ya ka she ko duro anangume wo de awuyo anangume wo de awuyo ye ko si wo si jo na so wayimi ama
Waka woka bio na so wa yinyama. Anango ma wo dia wo ya na ya ka shekodo. Awo na se enya sam ko tanyu mra moto nyina ebia wo ntrase ene botaya etechira etufuo na esa ehye sebre yegusa wo nyansapo a de ekoso nyina no kopim so ebedwa wo mawie ye do mbekọ ne yakoto aso de amamo no aha nyansapo kasa foji so ma me da ase pa eti amzia yemuso na yento aso na de ka ne yemfa enso mo so. Enti said ye munu ye dru ensuo mam ye dwade wo mo awie a chese yate wo mo fi ye di nkoma ama mpanyimfo akire mu akire said ye nyansapo e di ka di TV azane ye ko nsuo mu bese no kwasem ewo afi ye sad wo ma hyehye akire a ye di wo mo eba we ye wo ma sesedwa a wo mbeba betena so aha no mbeba betena na yaka wo ma no obia niema ye di ebo na brabo ase no atam ena wonom ntoma no egugugumu ebi ye enku ebi ye paara ebi ye nhwehwe ebi ye nsamena entoma wodo a ni nyina edi ahyemfire ntoma ka ho duku ka ho ene mpaboa ne ade nyina eno ne yede bo wonom atenase ewo abrabo fofora wonom bewuremu nti sede medical kan yo msa ahema ti wo so betena asesedwa enan ne nyina enisi ho no eto a yefufuo no a ede bre wo no ebini we de eye baye topa afufu ene ede nananom a wono baye bode asehene wone na trankunwa yewra pachekedu gemfina nkasa ne dikan a ofire fufu no we eye ne ba abiga wono na dwumakuo ni nyina no waye kasama afoda no bode asehene ni eni ti se ohwe wonsa bunkum so kwa owura na wono nsa papa na wono so afira ntono fufu tuntum weni wone pachekedu gemfi century village na nkasa no wona eye ne dia abodabra bo nyina wo amanone ena waba betena eye Akyeremade hanom a wa amakwa obeboa makuru ni nchechire akoso ene ade waye odehye ewo Akyeremade kuroma no masade yekusabie konto wonye nipa ketoa ewa hanom emaya no ena yedewo mu Appiah yedewo mu eba edware no nso no yade hwehwe ehuse Appiah yebia mu ye wo paase ye mmei no obi abuwa wafa akulo ena kakra na namdo mu fa kutrete wo mu no edware no nso aka ho a wo mu ebihwehwe mu na wo mu dwense na de bia chesa ese obi abuwa mapa ne ho aka obi afa akulo eno tina aya ne disam na do no de dia chire enu de dia chire ansana ya wo abetena yebri eye asese dwabre wo mu betena so ya de tobeka wo mu ano na apei no ekosiaso wo mu a ya de bese wo mu a wo mu ko wo mu si embum amamela mi ke chire mu a wo du si embum wo ba moduom eti embukon wo ba kokoko ni na ba koso ha a chese wungu bi da na wunfia na kofe na kuma na wo mu so no da stress o betini atenase e brebra ayo bi na ase wo nyam bebe eti ye gusu ade aka no no ye to aso e de amam eti sabre eye bra ye de wo mo eto esi akonya no so techo oba panyini a wo mu ena odi animu a wo ye amamre mprensa na afi waka akonya no so
na watena se o se bia bi hyehyehye wo ma no a asekire nyina ene se wo sabia koto na no moni ma mo mfa num kankan ene wo no mo sabe daachi wo no mo kunu mo ngoda mpaso tanse sese ni wo maduru mpanyinyo mu na be me be wa na wo koda a wo ntwene se ana tibia na etua na no kire se bia obeda anaso okoda a obewie ansana woni ni kunu akoda mpaso eno ne ye tuatua wo ma no a wo no mo asisi wo kama kente yetwa wo no mo den senkan kama ede wo no yomu ayimu na emampanyifo te akira wo no mo tonum ebo fritwa mu dondomu na wo mo de eboa amadwumadi ayefe ebre ya drum na ese ye ku animu a enche no anoka eye tomi kosia no enso ebedru so na afi ye di hu so dwumadi Enti said you gusa mamre na ahyase no ebredura ye di nkusua no ebeka wo mu ano na kusua no so ene ye di ahye nanumu kusua no ogbom onwesa said ye resa bibia adada no na omuko na wamene asechireti wane se ogbom a nkusua a oba ebu ye mu a dem ma hunsuo beka ho ama eda ne ba no eno ena wabomu no na se awo ho be ye den di ama enu ntino amamre ne amani mu no wo moko no saa se de sin ni wanum no na wamene eno hu se emai wo mo eyiya enya bia enda fom saa de wo tin se wo manim anyinya osua nkasa wo wi na nkasa timi twiw na wa nkasa wo pensuo na wo moko saa amamre ne amani na edu on ma
yɛde tɔ no ka wano baako no aprogu yenu no aprogu yensa no aprogu na afei yɛde kosua no de ahyɛ wanum na wamoko ɛwɔ hɔ no enti na yɛsɛ amamre na ne gu so a ɛkɔ no so maame panyin pa a wasɔre egyina hɔ no ma ekura adeɛ bi a ɛyɛtɔ ɛno ɛna ekura no ɛno ɛne yɛde kekeka ɛmaa no ano wɔ hɔ no ɔhwɛ maame a na yɛsɛ odi amamre ne amane mfie kɔ anim pa nti nya wanwa sɛ nne no wɔn mu di akotiri nyinaa no ɛyɛ wɔn a wɔn mfie ɛkɔ anim yie pa na wɔn bragoro ɛho sɛ de si goro no ɛne ho amane ne amane ɛno na egu so a ɛkɔ so baabi ɛwɔ ɛyɛ Century Village a ɔba Akyeremade a ɛwɔ kwan ho pɛɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ ha se owura pakyekadi gemfi ɔno ɛna asoyi ɛyɛ ne dia yɛduru bra ɛwɔ sɛ ɛmaaya no obiara kɔ na mmɔfra a ɛtɔ no wɔn mu ewia a wɔn na wɔn kokodi tɔ no wɔn kɔ so ebi mu ɛnsa amammerɛ ne amanneɛ no deɛ kyerɛ paa ne sɛ deɛ ɔbɛsɔ ne nsa no ɔno ne ɔbaa ɔbɛwo no ɛno nti ɛno no mahu sɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha mprempren sisie ha ti gyame nkwaraa no na wɔn mo ɛfom tɔ no na bragorofoɔ no makɔ akɔ so ebi mu ensa eno na ekoso ebedu baabi nkora ne nyina beba na o ma ba befom to no na kyese amamre ne amane na aha ena edu ho no wo mo nsa nyinu ni nyina eno wa hwe a obi wo so yutu nso onya bi mfade o se kokoi o wajai wanya bi ansa sanse okonu ade no esre akono amamre no ye ntontwene ti ebese nananom se we die mu nsom na mo nsa ampagya nkanya no na anya hwe no ebeboa ama mprewanyinsen eso ate mofra emu ade no eso ate mofra nitra ninton no eso ate na aboya mamre ene amane ho ban ne saa ragoi eyira yese ye ne ayefri etemu ba ne nyina no edin se obehu bi enye Akyeremade ena wono asomu besi na enka edin 90s 80s mu wono empo 70s mu wono ba no edin se obehu yeja ya che tmiensa nkosom emfidie no owura patega bi gemfi no wonie afidie de pamade yie a mo sesisi ho yi enan ni nyina no ono ene ye tipa oso sa da yi a wabɔ ho ka de ema mofre
What's in the maba? Omo Kokofu-Akyeremade Kuroma. Appiah obey yes I do. Ama empo. So be ehia bi say obeware a. Wafa amamre ene amade kwaso etumi awale bi. Eno kwasem ni ene dwedi a akoso ha no. Efe ye papa. Ena na amafo ye gyankwanche ne ye sese. Nanso this is a derby. Ne person dia on penisa e woni pa. Enuti what the Bragoro esina niso a. Wa fa to so Appiah enkwala adu on penin fie so. Wa hu emoja ana wo kwa fitire no. Obama ya yesa ama eni amane e de akire kromi na se saa nipa yi omo so adu on penin fie so. Enu kwasam amamre ni amane a ewu efe papa. Ya mu bebre ewu bi a tise bida. Nanso na DC amaye ehu. Yesa emaba muwo Akyeremade a. Asa muntumi anhya mo so na ehye pa DC ede egu na kwa mu se Appiah obeya amamu no. Otumi nyama mu emakuru emfa ne ntima pemfra. Yesa mu bebre amudaso enso ene pani. Emaya enyam enkam nyame onhyira mo. Ewo se amutim ne wo si ho ama elebi etimi akoso sa. Yehyira mo kusa. Nyame ento super mu abrabo so na mo abrabo enye from. Bragoro ya chino ekunumbe eni mani. Awale pa na mesra amamu. Enkanko ewo abrabo na mesra amamu. Nyame awo na mesra de amamu. Nyame enhyira mo bebre. Sasa mi hunu bi kura na mo be 5 years. Sanya wa kasefo a kami hunu bi kura. Yedi ka ya da chairman se. SSSC no wa ma yadi bie. Ehunu ya da nanom tete amamla no wo moye. Ko bi si so no me ma me ka kire me se obe ba be wale a jese e gro no bla. Ene ne yakwa akobro no bla. Yemti ya se wa kase so no na mi hunu bi da. Ko na mi sakra na hunu bi wo rubi afro sablo no. Enu ano no mi hunu bi da. Edi ka ya da chairman se wo se Appiah obeye ama kuroma Akyeremade man ehu se brana eye nene emebe fa mayifo omo fo wa agro bla o no afa no akwa akwanim na to ne ma me so yesremo Akyeremade man ye chairman dia aba ye nya yamoa native na Appiah odi aboaye amakuri emaba wa wo monyem enkete wo nyina ebita ye da chairman say titiru ye da wa kasefo so ase na no ba ye so no so ye da wa say so de woni die aba be boaye ye da wa say Ya woni na isi woni aya amtumana ewo adaka no nyina bayre akoko kufuya enku ya so ma se fu ya pra ma go dia wate ayo na wanto wanen ananya kwala Abranjua onema ene esi wodi no se de ya hyehyɛ no pepepe no entuma ewo etam no mu na wodi faira ka ho me se wodi a osuna great wodi a empuhi esi wodi na wodi a time abranjua wa ko konto ne down o machine enso na abra okay awu okay enu tu na eso nyama etesa ya mi sha bi Mr. Office. Kasa. We are friend member. I read a team so they are there.
ɛka ho nkuru hwɛ a yɛhyehyɛ no ɛka mo nyinaa ya ɛde awate tomasi na esi yɛ nim yaani na yɛ ɔdia ɛwɔ bɛyɛ a otumi twɛ yɛ ɛtena aseɛ ɛma ɛnɛ Bragoro yi o maame de waba sɛ ɔkɔn ti yɛ bɔrɔ bla yɛ bɛ koro wa ɛnima ɛde kyɛw no no ɛno nso abɛbɛɛ. Amen. Just say the faka. It's not a say Obia Asetiade. Ordinary Nemano at Yako. It was a cano of you. And the 200 Ghana cities. 2 million Monfampa dropping. Namon Coffee. 80 Mumba Cook and Naho. And Mamma Namifaka Samuno Marano Kabi Vincana. Asana, Sister Chapter now a pay, divided in a baby. Muka would trip up on when the age now more nine. It can be that Nana. I found at the port of Personal, that is Appiah. When I'm in Famano, where's you? Where's my because the free rock custom. Near me, giant, be a granny. Nana, now Koda, Nana means strong. Mobile group, actually, a mamre, I a friend of Bragoro. A cavalier, Nami Rie. My son Swada, century workers are a war of Pameso. I will see my higher effect, say a male group a break. Get up for, and I'm a secretary. 1717, so my mamma woman. Mama make a menacing, Madame was. Did you any answer for my share? Madame was. Answer, no problem. Me to me, I said, Yamu, because me, Mona Bishwa Bilishoka, and Munyam Cassia, Mutia Munyamba, Abi International.
International. Would have a shame in me. Yami show Bibia, you be a Shri Yabia, Yamishan and name. Say Adeche, now what to say? Angel 96.1. Bodura. Now a me Abigail International. My name is Papa Ebenezer. And I had that was it. The brebe is the bube. A bay day. Crap, Prego, and him Sabe, or Jampu, be a secret, and was what Doris. Anyone to fear. Emma, I said, Blani P. Freeman Tamba, he say pain, and young one there were layers to throw white. And son, or dear Svefitana, my code, Ebenezer, more to turn in some of the morning. You are a new reclaiming. We are so for Crown ye. Don't Yano Sania, Nyansapo. I want to take on a money, I can see, and take a bonnet, Fanyam Catrequa. What our amount to my effect, need the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense brata ma The family honhon hia na Amerikasa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya